Kwasi Pratt ya wo yesemufoɔ de ema the insight Democrat no wono na etwiro mu sɛ saa enhyehyɛ ananso sa na montuo ya mampanyin ne ne nkrɔfoɔ atuo no ne titiriw ne mampanyin kra no wɔse sɛ na ketua no wɔde ne nyinaa ɛkyɛ ɔman Ghana enkonye hye kra esan sɛ wɔn mo tiwe he eniyama bebree ɛwɔ hɔ a wɔn enya no kwa etiwe no enka no ɛwɔ kwan bia ɛso na emre bi atwam Yesu Kristo kan ɛde ɛkyerɛ n'asuafoɔ ne sɛ monhwɛ me na monsua me no saa asɛm korɔ no ano mampanyin John Dramani Mahama enso aka bi wɔbra wɔno wonye Yesu Kristo saa deɛ wayɛ no Ghana de hye ne titwa adwumayɛfoɔ nhwɛ no na yensua bi na no ɛna owura Pratt etwire mu sɛ Ghana adwumayɛfoɔ ɛbɛ waawai wɔn maketua de bi ɛde atenti ɛna mampanyin atu saa na mo ne sɛ wɔde ne deɛ ne bi ɛkyɛde a ɛne ɔbɛyɛ kora wonyai esan sɛ wɔno deɛ wɔka si su plane sɛ nya deɛ sɛ bɛka no nemu Ghana de hye pa deɛ ahokyerɛ ɛna bebre na ɛnamu a mampanyin ensam ya wɔka sɛ bɛyɛ Ghana adwumayɛfoɔ ɛmfa wɔn maketua ne bi ɛnkyɛ no wonya hunu ahokyerɛ ya Ghana de hye ɛnamu ana ekudu pempensuo bi a yina tu ye ho che kakra kebeboa ma oman no mpuntu dwuma no akodanim ntimi de ba ya no mani gye ho a me bɔ mampani aba so sɛ wɔyade na wohwɛ ni ade wo bonkrata no tro na asɛnea asɛnea empotwa bi yabam mpotwa na sɛ empotwa bamu de a ebeti ade no so obi ntiapo wayi wakuma mu sɛ oboa no wie ya osimi ma yese na wo de na wo waye na ko ete sɛ na koya mpotwa bi saa no nse mpotwa ko bamu de a na ama etuhu acha omampani ene na pamfo no eye wo adrese ka wo mbɛkyerɛ no na ɛso ya kote kakra sɛ mpotwa de enya de a aka na membre mu no yedi tumu a wodi bibi enye yi na masa dikan omampani ne naswafoɔ no sɛ omakotua no mu di ne nyina kyekra okomu ne wɔn so omampani ka sende onde akotua obenya baabi ada obenya aduane adi obenya tarepahye obeda ka papam obenya security yentwa ne kaneam naswafoɔ ni nyina so saa yenim Dr. Kwabena Dufo a obedi oman swafo a no hwe sikasam so o se akotua no kra menje abanka kra mentram petro kra mi amidi mi sika beto no na me kire no aso ya ntese okoma de da na asa ne ho akire da esanse ono ano o no woni bibi di dada enti ya ye keri nsam na ye keri no ye be hu fa se ne edi beto